Betra konyaso ache ebu baby atin baby ya baby ayro baby aniche Abusia yamamu nyina mu akwaba eba Nyansapo TV so. Aha eye YAMFO na YAMFO ewo sunwan ekwan so. Eye kuro a nananom etim na sebieburu wo mo so toto amamre ene amane emanchirima ene wo mo wo ho so ehunu se de sitie. Emfie aduanan enum ni ena ode nana ANSAH du BAAH ya otoso mienu esi adwa no se YAMFO manhene o se ye sabre mfonyina wo hweyi ene wo mu a epiepie so ebinum akoye sa abrafo om hyehyɛ batakari ne ade enyina yese wo hyefa na wode adi mfie aduanan enum yi bronise 45th anniversary celebration ede ama nana ANSAH du BAAH otoso mienu. Enti efiri breya mu kosi se September bosom ni beyi ni tini de dikan de eyo se bonko a seda ene wo mu edema twede ampon mamenka wo se nana ANSAH du BAAH otoso mienu ono anso ene ye panyini pa woda ahafo regional house of chiefs ano. Enti sabre yi empanimfu ahodo nananom atena nkonwa nananom amanhema ene adofo nyina kurumaka ho ena womo edi anigye akomakoro wodo eni abodwekire eta nana ANSAH du BAAH yotoso mienu akiri wo hunu se nananom ahema ya YAMFO hema nana duruwa wono so ene ne mfefo se bieburu ne namfo nomo a womo so ye amanhema eni mpo ahema a womo wonkuro ahodo so enso nyina ba bepiemu a womo edi womo do ebeta womo hema achi na wone ne hene etumi edi eye afishia dai afi yankwai na mpanin se ofifi efunu emu a ena ehunu nsama yanko na afi yanko fi mu na yenti abakosem a etai YAMFO krono akiri yakwaba sese yo majosu oburu minua nana eni diemu yakase YAMFO mpata abakosem be na obetima aka amaye YAMFO abakosem ene se sebi YAMFO nana mahina na wodi na finhia mfia aduanan num yi onananom a omoba YAMFO no mo ye abofo santehene abofo di no mo kumnam adima otumfo osetutu oti kokoso eni ntino omo betena apomu ha ma otumfo so omo napetena no mo kumnam ma no enti enu nti ena omo betena ha na wofo na wodi kan baaye no na wosan esene twene a nananom yebomu fonton from no na wosan sene bi enti se okọ ahayo no ba obafia na wotwadua na osene antwene no enti wosena na odi bi kọ manhia tete no hona sebi mpedua san nananom otekọ so omuhu se sebi bofo na omno no betena ha no oye adwuma pa enti se ohene bia pe twene ni bi ata anatopa bi ade aye ne dwuma di a enti omukọ a omso ko YAMFO obi ana wo yantwene na se no na ma di no di ni ba e wo se ko nipa na wo yantwene ne ho eti obi epe bi ata so ko nipa na wo yantwene no wo yantwene no eti kasa wo so na amana esa eti kasa a na ba ye no a nse se ke be kasa YAMFO no a wo yantwene no na ya ye no se YAMFO eti eno na ma sabi YAMFO aba ana dwumadi a sabi bofo no bedi ye no eno ho na sabi wote kokoso to hweye na no pokuware a wo pagya YAMFO man ba ye manhene ebi se wo som no sompa eni ti opagya no man ba ye manhene eti na YAMFO o fokuo be YAMFO wo kontre fokuo bantu mahene fokuo YAMFO ni nuanom ebi mu no hwam YAMFO enuanom ebi ne memhene entoto so ai akire nsua edi sebi sa wo pe wahina wache ewa hafo a
we nana yamfo mahene na ansa du ba otoso mienu a obi ene wo mfie aduanan num ofra ba nwa no mfie aduanan num ni ofra ba nwa no 1979 August 23rd ena oso aframu eso aye ne da na ye yawada na se na chepa wa chepa mfie aduanan num ni 45 good years ya ka se asantemam na se wo hwe a obeto so be se otoso miensa amahina o ma che wa asantemam no otoso miensa edi wote kwakwa so ontoto nase tambia ono ne kasakra wo fresh menana o tra konwa isu ache mfie afise himfo o nyina no ise nipa miensa pe na wo mo che nana yamfo mahene o ma ka nyina na obi abeto na konwa so o ba hafo so a ono nananom bi nana sankole hene abochi nana kanyase hene na manwai satem no wo ho nana chensu ahene wo mo ne kabo mu ekoye meeting wo sebi school dem na hafua amahene fo no mo no so sebi yamfo hina meka no nya mahene ana om kabo mu se kombia so no om bati wo ho na ya hafo di satem no no ni secretary nti om ko meeting wo kanyase na manwai school dem me kanyina no satem na me na me kwa okwa me kobi na ele ba na so ache me so badi fie aduana nunu bi se me kwa ahemfie no tama odi hiri no na me wofade ne ma me se ade ne ma se suma akola we na mi so na masom no bepem ne ya na wo so mpa ntia aha be so mpa no badi mi so ahemfie badi fie aduana nunu ahemfie bia ohini bia ni ho a otomi wa ahemfie ho me na na samu acha me hene elidina na ma hene wa ye brimpon sebe yamfo kro nso opagya kro no ne penso ana yenya amahene wode suku ahodo e de aba kro yi ama kro yi etumpon sebe wonye ohina oye pesemi nkumanya wonye ohina oye didija bibia beba na kom bia no wo frani mpanyimfo ene o mutena se na wayenye ne dai wonfa ne pe enye bibi wo gina adwini free sebe nana mo atrankonwa ene yamfoma wayenye ne dai wonye ne no ampe emfa ne pe enye bibia edi madawroma na se mbusa me a saa na sebe yamfo kro no eba ye no saa na sitie ene ohene so tena so no ifie de na ye twene na na mo nwene twene na ne ye nwene ne ye sene twene o yamfo ha obi o yan twene no ye fe ne yamfo edi obi pepe bi ato so ko yamfo no ho na ko pe antwene ni bito ene nemle mu ya ne yamfo saa ne tie ana ye da ase pia wo ye bofo sante hene abofo hene no okay ana ye da ase me so me da ase nya mi shira no kwasem ni se nehuta eni mpinti twagu ewo yamfo kuro yi so abusua pani behwe ye wanko bia na ase yenko sabre yi emofra ya womo asiesie womo ho amamre kwa so a womo de keti adoa edi wohima no anim no eda amamre ni amane edi ohima a wo huni eye nana drowa ono na ye yamfo mahima na ohwe obi beka se no ohima kitikiti sei sebi ohima de wonyini kura o an pani se de onim to ene din gina twere no ano enti amamre mu de emfa ho ani nisha anampo nimfie nkwa animu esitie se waye krado se wode sompa besom ne man na mpanimfu ahodo nso ye natena nkonwa agine tum sampa wonimu de na wobunum ewa amamre mu a ye de ne timidi ade e ma ne yeye ti sabre yi hu no ohima fefe se wote ne sekomu na hemfo nkaye bi ednanti di akire na fei emrantie no bi so twene eburu mu ebi nso a wo mo aso anu ma yenka ho asem kakra eye bode ahan ena wo mo de abokashire ede aso asekoi ebra na nadruwa watimu na won so de na onyam ebeta ne man hinachi ama wo mafishi adai etumi awie peye edi na nadruwa ene ne mpanimfo ena nam kwanyu wo mo be sanso ena mpanimfo ahodo a edi wo mo man hinanim se wo hwe panyin odi animu no a oye chiame enti no okura chiame poma ebre bi nyansapo kasafidie so me ka kire wo se wohunu se nananom ato santene ekwa adwabo bi ase a de odi animu eye chiame sanse obo wura fie na apeso obi mu akwa aba je wo fe so bi se wa mane a eye chiame asade enti chiame na kire no ahemfo nkaye a wo mo ahemfie kontire akwam jase sana kidom ene dodo no anu omso di akire enu akire no ye wo
nkwadaa bi a ɛno mpo na nyinaa yɛ nkwadaa kakra nanso kane deɛ na yɛ mpanimfoɔ wɔn kurakura amammerɛ afena yɛ a wɔn de ɛwɛn kwan ɛde ama ɔhenepɔn a na ɔbrɛmpɔn a wɔreba afei ɛna aduru hɔ nana adu BAAH yɛ ɔtɔ so mmienu YAMFO ɔmanhene yɛ ne yi wɔnyɛ mfirinhyia 45 ɛna ɔno nso ne mpanimfoɔ adi anigyeɛ ɛdi n'akyi a ɔno nso de sedeɛ ɛba bɛhyɛ ne fɛn enti sɛ na deɛ ɔba YAMFO kuro no mu a abusua ayɛ buburugyaa ɛnyɛ ade po na mmom ɛyɛ sebɔ ɛna yɛn nyinaa yɛabɔ dɔmpio ɛne yɛwura ɛba bɛdi saa fɛ
House of Chiefs. Saturday, YAMFO. Another ANSAH YAMFO masquerade.
Sure. Wow. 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 I'll be busy. Wow. I'll be busy. I'll be catching it. Yay! Why you my show boy? Wait. Yeah. Why you my boss? That's show woman. That's show woman. Wow. And that's how we catch it out. And yeah, catch it out. Catch it out. Wow. Catch it out. Wow. Catch it out, say. Nife. Nana asadi bo tosi mienu. Kiao. Nana mayemani. Kiao. Nana daku apem. Kiao. Afei nana. What time hinachi? Sure. Nana yao. Enia. In fact, you see in so beton from medical insure. You could go to the neighbors. It's in there. Oh, fear no one man. Why you home? And I am sure. Who will be raising TV? So one tie, one tie. You know, Miss Mufaba. Sure. Everything for a year now. Steve Lemon, or Ebusuan saa bere die ɛkwan da mu ɛsanhyɛ yɛmfo Nana ANSAH Edubaa yɛ ɔtɔ so mmienu wagye n'adwa watena se yɛ a ne hema na aduru wa nso ɛbɔ ne kyidɔm enti bra so sɛ ne nuanom amanhene nyinaa ne amanhema bɛba na wɔn abɛma no moko ɛne trinkwa sanse mfinhyia aduanan num ne ɛwɔ adwa no so no ɛnafo enti sɛ wohunu sɛ ahemfonom bi agye wɔn adwa ɛtete apata ase wɔn ɛwɔ aban mu mmarahyɛ badwafo ahodoɔ ɛne afɛ mpanimfoɔ atitire ne ani ntene agye adwa ɛwɔ yamfo adwabɔ kɛseɛ yase a nɔkɔsɛm ni ne nyinaa yɛ amammerɛ ɛne abakɔsɛm enti ne nuanom ahemfonom bi ɛna wɔn so ato santene a wɔn ɛba bɛkyia na wɔn ama no trinkwa saa bere yi hwidie mu manhene ɛna wɔne ne mpanimfoɔ ɛnso aduru ha a wɔn ɛba bɛkyia saa nso ɛna adankragya ɛhene ɛnso aduru ha a wɔn nso de n'anim nyam bɛta adwumadie n'akyi wɔne n'atena nkonnwa ɛna wɔn nyinaa aba ɛno akyire no ɛyɛ ntɔtɔrɔ so manhene bɛrima twireku ampem yɛ ɔtɔ so mmienu ɔno nso ɛne ne mpanimfoɔ aduru ha ɔno nso bɛma ne nua trinkwa ɛne mmɔ ne kɔn enti ɛnɛ deɛ ɛyɛ amammerɛ ne amanne ankasa ɛne bɛfa ntoma pa afira na wɔnhunu sɛ wɔhene no kɔkyea no akwaha ne ntoma ɛkyerɛ nidie yɛ a wɔde kɔma ne wura wɔte adwa mu anaa mpo ɔhene wɔte adwa mu a saa bere ɔno hyɛ ne fa mesrɛ wohunu a ɛnyɛ akakabensɛm ɛna ɛnyɛ dwɛ na mmom ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ahemfo dodoɔ no a ɛne amanhema dodoɔ no a ba bɛpie mu yɛ a wɔn nso ɛkɔ akɔkyea Nana ANSAH Edubaa yɛ a wɔtɔ so mmienu ne mfinhyia aduanan enum ni yɛ a wɔde foro yamfo ahemwa no enti ɛnɛ deɛ yamfo kuro no meso wɔn amu no nyinaa bose wɔn amu no nyinaa hwɛ adwuma pa wɔn amu no nyinaa hwɛ so tie ne dɔ a ɔhene yada na didi akyerɛ wɔn enti na wɔn ɛbɔ n'akyi dɔm ɛma dwumadie yi ɛbɛyɛ krabɛhwɛ hwidie manhene na saa bere yi wɔde nsa akɔto nsa yam na ne ɛwuhu na n'egyi a ne wura nso de hyia no anaasɛ Nana Edu ANSAH BAAH wɔde hyia no a na ɔtumi ho sɛ nɔkwani amammerɛ deɛ ɛyɛ ɔdɔ ɛnyɛ ɔtan ahennie nso ɛyɛ apɔdwokyerɛ ɛne aniɛden enti ahemfo dodoɔ no ato santene sɛ yɛka sɛ abobɔ din yɛ nnɛ Nyansapɔ yɛmfiri ha na obi aba enti ahemfo no dɔɔso paa na ɛneɛ
Ebusuamfo nyina wuhuni eye nana drowa ene ye me na meka ne se ohima small girl afei amanhene ahodo a wom kokochia ohene a wotie adwam na odi na fish yada ene wom so age wom adwa atena se fefefe ne wohunu adankreja hene ene afei ntotoro so manhene sanso na hwidiem manhene so eka ho a wom nyina age adwa Sabrain so ena nana pemu obahima fefefe eyete pamanhima wono so aduru ha wode obi tu kura ama no wone ne dom ema hodo a wono mo wahemfie enso ba beche mame fanko akiri kakra emfonyina hodo dodo na timitwa gu manhia ahemfie eye opemso ne fie sa mamre ni amane edede a utimi hunu se nana duruwa ene nana pemu ene amanhima nkaye bi eka ho a ebre bia wo mo nam wo mo din komo ebom enti wedi esabi penisi eka nantina etumi bobawto enti wedi nana duruwa ene ne hene edi wo ma fishi adade se nana pemu tina tepa se bomma na sebi eburu na ntwaye enti ene ono so ebu na ketemu a one na hema enkaye eba na wo mo abema wo mo tirinkwa ene monoko na meda munyina yamfo man ase se mu twetwe tontono me so enesiye minim se omo boame ama dwumadie no abaso nyina no omo bata ma chipintin na enkodu mra ebewie dwumadie we no na se ne na start anniversary no wadi akodu na aye boko aye anigye no ebeto aso saa ya gitum na ebeboa ama dwumadie no aye krabehwe medamu nyina ase Sabrei photon from any nehuta wutie eye nana opon ajiman techere hene ena one ne penimfo pia ohu se nana dia se ginemu a enya se petwa wode nanim nyam betwa dwumadie nachi na wa manimi etirim kwa isan se
sɛ yɛwɔ no a ɛnka nana ansa du BAAH yɛ ɔtɔ so mmienu YAMFO ma yɛ ɔbɛkɔ nti nana ɔpɔn agyeman tɛɛkyerɛ hene ɛna kyerɛ sɛ ne nan hu ka fɔmfɔmfɔm ɛdi n'akyi a ɔno nso abɛpiam ɛwɔ adwadeɛ ase. Nana wakoji mai piao wakunja chaku piao Kaka. Ya bakwa so kaka wa.
YAMFO Newman operators. Yes. Never AC and as our operations. The same center. Appiah Newman paying for Nananma 2 years after Munina, 7 minutes Munin. Yame and Amidamasi Bibri. He said, they are soon and Nikrana, 7 years old, Yamena boy. Amabi Bia or tea at the Maye. Madame Yan Chep Bibri. I said that pan of the Mamma sent me and that. Sabe onyankopo ma metra akunya so YAMFO yi menya mfie aduanan enu nyame kwa na medana ase ebinti na mesemu nya se obi abo mpaya omo mpaya no fa na nyame ase emame na omo ya tu adwuma ebetimi ato aso no kama fa ma YAMFO ma ne YAMFO ni panyina na Ghana ni panyina obiara yeli ebehia bebie no yankase onyame na aye asedan kwa na mede mamu sebe me kwa nti hwedomo amotwahia obi wa kase yeso okoye na adwuma bi a eso edoso pa eso enuma yi nti waba eba be yini sika na daje ase no no aba behwe ade we bi aseda sese dia pa na mintiminka bibia me hwe busho ni nyuma doso be hwe ni modfo a obia wa adwuma so obia nyakwan aba me damasi bebre nyame ehira mo na mo kan ru se me tra konya so ache
ebu baabi aden baabi ya baabi awerɛho baabi anigye na ne nyinaa no sɛ gyidie baako pɛ wogye onyankopɔn di a wode yɛ obi biaa nyame nso ahyira so woduru baabi a obi bɛka asɛm yaya wɔmmɛɛ wo wɔntee wɔ asɛm wɔniw ɛso na ɔyɛ adeɛ yayayaya ma no atia wo wode ne nyinaa no ɛwɔ biaa ma ne ha no obiaa fa awerɛ hyɛ yesu kristo firi sɛ ɔno ara ne yɛ nyinaa yɛdan no na obiaa wo se wofa yesu kristo yɛ wɔ adeɛ deɛ a anaasɛ wontie deɛ nkɔyɛfoɔ baa yɛaka ɛneɛ na wonyɛ nipa papa na biribiaa ni hɔ so a ɛni na wieɛ wode a wo sɛ woyɛ obi woda korɔ pɛ wo so awieɛ bɛba na wɔn na wokɔ a akonta wobɛbuo no ɛdeɛ ɛbɛte wo ne onyankopɔn mesrɛ mo ewiase ɛwɔ no obiaa fa no akoma nto fam onipa biaa wɔkyɛ wo biaa no so ɔka deɛ bi kora na wote ase a ma abɔwufu na hunu sɛ nyame na wosom no na fa biribiaa ato fam na yɛ adeɛ a ɛbɛboa wo yɔnko nipa dasani ɛbɛboa wo kuro ɛbɛboa Ghana man ɛdam ase papaapa sɛ mo aba nananom deɛ agya mo deɛ me ne mo a na ɛkɔ ɛba medam ase bebrebee mo aba ma me ho koraa adwiri me mede nhyira ɛma mo nyame ɔto yɛ nkwa nam na ɔhyira yɛn sɛdeɛ obiara kuro so bɛkɔ so na obiara nyame mmoa no wɔnya mfie a meso manya bi obi sɛ nyie nyinaa na bɛnya na ɛso wodɔ onyankopɔn na ka asɛm no kora a nyame deɛ obi mpɛ w'asɛm no na ɔde wɔpɛ w'asɛm na ɔsiesie wo nya nyame na ɛsi hene nyame yɛne ɛsi hene nyame na ɛsi hene onyame se wo wotumi ne hina woyɛ dae wotumi ni wodi a ɛni na ɔtwe wo nana wo korɔ ɛtumi mu yɛmfa yɛ werɛ nyinaa hyɛ onyankopɔn hwɛ de apɔ onyankopɔn ɔnhyira yɛ na ɔnom yɛ biribia yɛadeɛ ɛbɛyɛ biaa na onyame ɛma ho ba ma yɛ na yɛn nyinaa yɛni n'akyi yɛsom no ma ne yɛfɛ yɛnɔ yɛ nuanom nyinaa yɛnɔ ma yɛ kuro medam ase nyame nhyira mo nyinaa adeɛ a moayɛ no afei madaroma mobaa yɛ mu ahunu sɛ mede biribia si m'ani so sɛ mepɛ sɛ meyɛ community center foforɔ koraa ɛmono kama ɛma ɛnɛ biribiaa ni hɔ a ɛnkɔ n'anim ɛnyɛ biribiaa yɛde bɛyi obi na ɛkɔtena ase no wadi yɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ adeɛ a ɛbɛsɔ ani na ayɛ krabɛhwɛ nti community center no agya daakye sɛ mewu a na obiaa wobɛhwɛ ne yɛtumi asi nyame nso bɛboa ya me yɛtumi asi yɛayɛ ɛde ahyɛ yɛmfoɔ animonyam yɛsukuu ne yɛnɔɔma a yɛyɛ nyinaa nyame mmoa yɛ na yɛmmoa nnipa ɛbɛba mu nyinaa akyerɛkyerɛfoɔ nyame ma ɔmo ho ban na yɛda no ase meda mo nyinaa ase nyankopɔn wɔnhyira mo nyinaa ɛno pa ho a obiara bɛtumi ayɛ donation ɛde aboa nyame adwuma yɛm yɛnyɛ ne yie meda mo ase nyame nhyira mo nyinaa
hwɛ abusua mpanimfoɔ se anamontintin bia efrasie ɛwɔ kurotia na akɔwie nso wɔ kurotia ohwɛ aha na brema kwan na ene emfie aduanan num ɛho fa yɛbɛhyɛ no wɔ yamfo ɛyɛ yamfo manhene nana ANSAH duba yɛ ɔtɔso mienu ɛde ne nyinaa asie enti Nyansapo kasamfonyini so deɛ yɛde aka sa amammerɛ ne amane nko a ɛne yɛda na die sɛ bɛyɛ nkyirima nso ba wɔn mu anya bi aba bɛhwɛ ahemfo ahodoɔ ɛbaayɛ nananom ahema ɛne mpanimfoɔ a wɔaban mu mines mpanimfoɔ wɔn mu ɛbaayɛ nyina da yɛyɛ deɛ yɛfiafidie so ne yɛade wɔn nyinaa ase wɔn dɔm anim nyɛma bɛtaa akyire ama yɛ kama medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa ene Appiah ena yene no ebo apre obo ade ya adom a ebehia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame